My name na Basi Use. I am a confirmed Nigerian man. Since when I watch this Asante Nkabom program, I dey enjoy am well. Brother and sisters, I beg, subscribe to Nana KUSI Media. You watch Nana KUSI TV every day. Follow, enjoy with me. My name is Emmanuel Onyekule. I'm a fan one tapper. I want to go and watch Nana KUSI Media / Nana KUSI TV. Please follow me, subscribe. Let me also go and watch. My tears Asante Nkabom de kind of. Na de to so menu de mentie dia mewu tia adofo Asante fo omi ko tie de to so menu no o na KUSI Media ne ehunu ba bi Asante no efiri baaye ene Asante be si ne Mosomfo na KUSI obodo mensa brampa na mensanhia we de di kan na me de aseda kese pa na ema wo bra wo kan me ho bra me de Asante Nkabom de kan de bre wo wodafo obusa ho se ye den Asante Nkabom e di kan de guye se Asante Nkabom etoso miero na me de bre wo me de bre kwasi ada ukuada ena afi efia da bia 3 times in a week kame ho awo na KUSI Media ene na KUSI TV so na edi machi bra me de Asante Nkabom de etoso miero e bre wo we o mai ma ye mamunyana mo hihia Somfo na KUSI obodo mensa brampa na mene mo asa ahia yi ene so jankopona ye adom na se ahia na ye dwumadi a wate ne din ka mehwe na ye de ebre wo ene nti ya so ne nya bre na efama me na menu nyina nsansi nkodwa biu de emfa dwumadi a wate ne din ka mehwe no emfa mro eye ngoma ene eguso a ye kenkan da ya agoro ene nti eye Asante Nkabom de etoso mienu eno de eguso a ye de ebre we na sese ye nyina ye ne ya to Asante man ya bechi na prempe de ne kɔ afi bechi na prempe ene ohima de ne kɔ ya eno akire na ya Asantoa ene ahemfonkaye enso sori ginan na ya afra ne wanso ka ho bi ya kire so nyina wo sori ginan ye se onti ase emma akwasi buroni amrado emma mefa esikadwa no enkoda ene nti nana ya afra ne wa ofenso hene emma etuo to bare sanso eno na ya Asantoa nso ne dom ekoka eye amrado ne dom egumu ewo eye kumase abankesie emu engina kyeresa asem kesie pa na esiye ne no ena na ne ya Asantoa ne dom nka bi nhyiemu a asojafo firi nkran ebe firi won awora ya won hunu ne wonye won ho yekɔ wi ase ne se ye kye na ne ya Asantoa na ye kye na ne ya Asantoa akyi do di asem bieu ena esiye ya wade etoso na ahwede etoso mienu aban agege mema ya wo Asante memu nyina tuasie afei woko ho adwene afiri wo manfo etirim afei de kokodua ene adwadie ene afia ba bia edibie we nme bia da roma ene ne wase mu edi sa adwuma de brewo na me ka say NK executive barber so mo na ehboa yen papa ene e ba na ba bia obeyi uti ama ho ayefede a NK executive barber so mo wo pechi number 2 Kumase nti tutu na mo ne efu ne kire hodma ene wo kire no Adonko Bitters Limited omo so boa yen papa ensa ene wo de abadwa so ene niema ye de ye ho boy ho ban efiri eye nyarewa ne mo nkete ho no ebi ne nyina no de bi abadwa so ye wo Adonko premium energy drink Adonko 123 ni Adonko atadwe and watching ye Adonko hand sanitizer ene Adonko black ni nyina no kodwa so pebi ekira kwan ne beboa pa we yenkoti won krato ne ba ye de akenka asem no atọ so empani say titi wo bi ka titi wo bi kire ene yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire de a mi bu sa say Asante efri hen ibi mu kire say Asante efri bon bi mu ene obepi Asante man so Ebinum trase ofi atweaban so ene osande ba fom abakosam kire se Asante emusie bi ene kan wo ho bɔ mu ma enne wabeya Asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edi kan ene Asante Nkabom de etoso mienu ede brewo bisa ho se ye den Asante Nkabom edi kan de ba ye na enyina na mu Asante Nkabom etoso mienu ene begina ye ebe me DGP so be kama ho memenda ene kwasi ada bia e wona na KUSI TV ene na KUSI Media so na me de sa adwuma de dia bro memenda ene kwasi ada bia e wo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi ye Twitter page so now benya sa ken cancel me nyina memenda ene kwasi ada bia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers?
the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands. You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before, and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV. We are my yesan emamunyana mo hiehyia fe yesi nkonya na yato akenkan so na yewade ye toso nan ahwede ye toso emienu aban ajeje memma twese wo wa Asante memu enyina tuo yegyina enim se na ya Asantoa na Fredom ka ne ho ma wokoto hye amrado so wa abankesie mu ne no na amrado aka kire na ya Asantoa se nku bua ne kumfo na so sade wasi ayi akokoduro no bekoje ne ma no saa so no so gyedi so wono so bekoje ne man ene nti so na ya Asantoa ba beko agye ne man ya waya de ene nti obua ne kumfo a enyeye ne mum obetwa da suo no de no akoka na prempe ho wo so hye supɔ so na anamo a eye aban atuwe eno wasan ya hye se ifiri na ekure ubia wo tuo wa Asante memu bia ne hwese wode ne tuo beba na se tuo no ya wode eba no eno na aban kire se wo pese wode boa se de be ya enkoso ene mpuntuo betimi aba so wa Asante memu the day na aban de hye wana mu the aban de hye wana mu se wode kuyaye eye kuku dua ho adwene ne hye Asante man ekiri mu ere nti se de obia de ne tuo kɔ ne yentie na wohwɛ sɛdeɛ enkomo no esi ɛkɔ soɔ na wohwɛ sɛdeɛ agya obia de ne tuo ɛkɔ a na kyɛ sɛ abɛyɛ anigisɛm wei ene adwene a ɛyɛ aban wɔde ɛhyɛ ɛyɛ Asante man etiri mu na yɛwade ɛtɔ so na ahwɛde ɛtɔ so mienu Kumasi abɔnten Asante man ahyia ɛwɔ nsensan so aposifoɔ ɛde ne duafoɔ baasa ɛba Asante memu ahemfo ahyia ebidu wasɛm sɛ nipa miɛnsan asɛm bɛn na asie nya yateɛ ne sɛ ɛsikadwa kofie no ho aba asɛm yɛde nti komisa ya wɔhwɛ Asante mansoɔ wura John Makwa ɛwɔ hɔ saa na ɛyɛ Asante kotokukuo ɛnso ɛwɔ hɔ na sabre ɔkyerɛma ɛne wɔka twene ɔdoma nkoma bɔ adeɛ bɔre bɔ adeɛ yɛnti bi da kura ye hunu bi da kura asenkunye na si o asenkunye na si momra asem du ponier asem bodise ene no asem bodise ene no asem hu asem no no asem sese asem sesie moma midio moma medebrefa momra biti momra ahemfo ababa betena se sabre esen ene ekasai wasi tie na ehonu mu enyina tedin dwene mu tedin na polisifo de duafo baasa ebi eba sa nipa yi ene seni agya kwabena su bonten kwadwopoku na kwadwo danso kwasi yankyera ene kwame
yoguo wɔde wɔn egyina edwam emu hɔ na sabre mampɔhene ɛna ɛka sɛ wɔsi akyeame wɔ hɔ na agya akyeame gye so ne wɔsi nana yɛ wɔ hɔ mampɔhene yɛ ne wɔsi momfa nto nananom ne ɔmanfo a wɔhyia ha anim sɛ yɔn akyeame ama asanteman aso ate sɛ saa enipa baasen ɛde efi aka asikadwa ama egu asanteman anim ase ye ama henkwa akye wɔ ne dua ɛde wɔn akɔma polisifoɔ ne sɛ nti henkwa ɛbɛbɔ wɔn kwadu na sɛ ɔwɔ ano yie bi a wayi wa ɛna na nakyeame ɛde tudwa ɛsɛ sɛdeɛ odi nwisia ɛhene ɛseɛ no wɔse akyeame yi asanteman asokyere sɛ saa enipa baasan egu asikadwa kofi ɛho fi ama enimguaseɛ aka asanteman ɛnam so ama henkwa akye wɔn enedua ɛno nti mpanimfoɔ deɛ asotwe ebetie wɔn kwadubɔ na wama wɔn kwan ama wɔyi wɔn ano ɛwa ɛna agya wɔkyerɛma twetwene demrifa die demrifa mampɔhene na saa bere wɔka sɛ wɔsɛ ma wɔkyea me wɔ hɔ na wɔkyea me ɛse nana me wɔ hɔ fra henkwa ya wɔdi kan na ɔmɛbɔ ne kwado ne agya ɔfrɛ no ma ɔbaeɛ na mampɔhene de to n'anim sɛ wɔkyea me fa to n'anim sɛ wɔne nse ɛsɛ kwado a ɔbɛbɔ no ɛyɛ turodoo wa ɛna ahenkwa ya wodi kan ɔsɛ nananom asɛm a mebɛkan ɛyɛ ntwato so a baabuduro ɛne kyekyere nkume na agya ɔkyea me nso ɛde ɛto da n'anim anim sɛ nananom ɛsɛ ka deɛ wɔhunu afa ɛyɛ asikadwa ho na nsɛn ɔhɔ na ahenkwa ya wodi kan ɛsɛ wɔkyea me tie ma ɛnto da nananom sɛ meyɛ ahenkwa na meka nipa a wɔyi kwan akɔ aboabagya ɛno ho dakuru bi a yɛkɔ adwuma anopa no yɛhunu sɛ nanada nso ɛde n'akonnwa akɔ akɔsi beaeɛ a yɛduru no yɛgu so atutu pɛ ɛna ahenkwa baako ɛpenkase ɛkɔsi dadeɛ adaka bi ɛsoɔ ɔpɛ sɛ wɔtu apɛ ɛna nanada nso fiti aseɛ teateɛ mu sɛ mpɛtɛ afei wɔfra aberanteɛ no ɛka kyerɛ no sɛ onyae ɔma yɛte aseɛ sɛ na wɔyɛ aberanteɛ no ɔyare dɔm bi si ɔman no mu ɛma nipa mpanimfoɔ ɛkɔpɛ anoaduro ɛna wɔyi ɛho musuo ɛde hyɛ dadeɛ adaka ɛno mu kɔsie saa beaeɛ hɔ ne sɛ nti sɛ yɛtu adaka no a ɔyare dɔm no ɛbɛsan aba yei ɛma yɛgya yɛ adwuma no ɛyɛ adwuma no yɛ saa da no na de kyeɛ yɛkɔ adwuma no na nipa ayɛ nam beaeɛ a penkase bɔ adaka ɛno mu no ama hɔ no mo ayɛ sɔdeɛ ɔbɔpɔn bi adi apiripira gorɔ ɛwɔ hɔ kɔhwehwɛ hɔ no na adaka no ɛni hɔ na emom ɛbɔn kɛseɛ bi ɛna na abɛda hɔ yei maame de mmirika ɛkɔbɔ nanada nso amaneɛ ɛma wɔn nso ɛka sɛ mema mebo ɛntɔ me yam na mpanimfoɔ akɔyi musuo a ɛfata atu adaka no akɔsie beaeɛ foforɔ nina bi ɛna mehunu sɛ sɛnea agya a wɔte kumase na ɔntaa mma wawa ase anaa aboabɔgya ɛma ne nan ɛyɛ ntiantia ɛwɔ ha afei deɛ meti bio ne sɛ sɛnea agya akɔna ne sika akɔɔ ama ɛne bi afiri mu na ɔpɛ sɛ wɔde ekosie maame akosie yɛ afie no adekorɔ no ama ɔbaa no dan yɛ bu ama ɛnam so apolisifoɔ akyerɛ sɛnea agya ɛyɛ ahenkwa yɛ a wɔtɔ so mmienu ɛna obɛti mmiaseɛ sɛ na sikadwa ɛna da adaka no mu enti wɔhwehwɛ sɛ memɛka nea menim ɛfa ho hɔ na wɔkyea me ɛde to nananom anim sɛ nananom sɛdeɛ ahenkwa no seɛ no wɔsɛ wɔka enipa a wɔpae kwan akɔ aboɔbɔgya no ho na wɔyɛ adwuma no nadamfo dadeɛ ɛkɔsii dadeɛ adaka bi so na nada nso ɛma wɔte aseɛ sɛ ɔnyɛ ho hwee ɛfiri sɛ wɔde musuyɛdeɛ asie mu yei ɛma wɔpɔn adwuma no ɛda no adeɛ kye yɛ a wɔkɔ adwuma no na adaka no ni hɔ berɛ a wɔkɔ see nanada nso no ɔma wɔte aseɛ sɛ mpanimfoɔ akotu de akɔsie beaeɛ foforɔ saa berɛ no mu ɛna ɔfiti aseɛ ɛhunu sɛ sɛnea agya ama ne nan ayɛ ntiantia ɛwɔ man no mu afei deɛ wɔte ɛfa sɛ deɛ agya ho bio ɛsɛ apolisifoɔ akye no na deɛ onim ɛfa nsɛm a na deɛ onim fa nsɛm a ɛsisi ɛna kakra yi ɛfa asikadwa ɛho ɛno no
ɛhɔ na mampo hene sɛ wɔkyea me fa to nana danso ani mu sɛ wɔwɔ asɛm bi a omisa na wɔkyea me sɛ nana danso sɛdeɛ wodi nwisia hene asie no wɔse sɛ wowɔ asɛm bi a bisa ɛhɔ na nana danso sɛ menni asɛm bi a ɛna na mampo hene sɛ wɔkyea me ma wɔmfrɛ ahenkwa yɛ wɔtɔ soɔ no wɔno nso bɛka deɛ wɔdim ne agya wɔkɔfrɛ ahenkwa yɛ wɔtɔ so mmienu ɛma wɔbaeɛ saa bere ɔkyea me de to n'anim ahenkwa di se ɛsɛ asɛm a wobɛkan ɛyɛ nokorɛ na ahenkwa wɔtɔ so mmienu sɛ nananom saa asɛm a mebɛkan ɛyɛ ntwa to so a agona baabuduro ɛne kyekyere nkome ne agya ɔkyea me sɛ nananom ɛsɛ kadeɛ wonim fa nsɛm a asisie ɛfɛ sikadwa ɛho ɛma wɔntie ahenkwa wɔtɔ so mmienu wɔsɛ nananom meka wɔn a wɔyi kwan akɔ aboabogya no ho dakoro bi a metutu biaeɛ a na yɛduru no mede dadeɛ kɔsi dadeɛ adaka bi so ɛhɔ a ɛna nanadanso ɛma yɛaso ɛte yɛ sɛ ɔman no asie emusuyɛdeɛ bi ɛwɔ hɔ enti yɛnya ɛhɔ no adwuma ma ɔnkɔbɔ amaneɛ na ɔmɛgu nsa ɛwɔ hɔ ansa na yɛatoa so adeɛ kye yɛ a yɛkɔ adwuma no na ɛni hɔ bio na nada nso ma yɛte bio sɛ wɔyi afiri hɔ enti yɛtoa so ɛyɛ yɛ adwuma saa berɛ no ara mu ɛna meti huhu ɛfa sikadwa ho sɛ ɛno ɛna ɛwɔ adaka ne mu na ɛho mprempra ne bi nso ayera bere korɔ no ara mu ɛna na meta ehunu sɛ ne agya agwa bobogya afei deɛ meti bio sɛ ne agya akɔna ne sika kɔkɔɔ ama ɛnam so yɛakye no ɛde no akɔma apolisifoɔ na mpanimfoɔ ɛhwehwɛ me sɛ memɛka deɛ menim ɛfa saa nsɛm a ɛsisie ho nananom na deɛ menim a ɛno no ɛhɔ ana nana mampɔhene sɛ ɔkyea me fa to nneduafoɔ no anim sɛ sɛ obi ɛwɔ asɛm bi a ɔmusa ɔkyea me sɛ nneduafoɔ nanase sɛ obi ɛwɔ asɛm bi a ɔmusa na nana sɛni agya sɛ nana kyea me bisa wo danseni no ma me sɛ mpere dodoɔ ɛsɛn ɛna ohunu me wɔ aboabogya anaa wawa ase ana ahenkɔ ɔtɔ so mmienu sɛ mihunu no ntotoasoɔ a mentumi nkyerɛ ne dodoɔ nanso mmerɛ atwa mu no na ɔntaa ɛmma ɔman no ɛmu saa ɛhɔ ana sɛni agya se wonim sɛ makora yi ayare nansɛn ɛna wɔse aane na sɛni agya se sɛ makora ɛyare na mema me nan yɛ ntiantia ɛwɔ ne ho a na mayɛ bɔne ana ahenkwa se dabi nanso na woba hɔ ntoatoasoɔ ansa na ɔyareɛ na sɛni agya se nananom mummisa bi ma me ɛhɔ ana na kokofu hene ebusa ahenkwa sɛ ahenkwa sɛni agya fiti aseɛ ɛbɛba na kora hɔ nom no edi na bɛyɛ sɛn ɛna akora danso a ɛyareɛ ɛhɔ ana ahenkwa ɔtɔ so mmienu sɛ na wɔtwe bɛyɛ mmienu atwa mu na mampɔhene sɛ mpanimfoɔ ahenkwa no nkorobɔ no ɛyɛ asɛm korɔ nti moma yɛmfrɛ akɔsua yaa na agya wɔfrɛ ma ɔba ebedi ɛnse ɛma ɔno nso ɛka ne yonim nti ɔbɛduru hɔ nom no ɛna wɔkyea me ɛde to n'anim sɛ awo mpanimfoɔ se kyerɛ ɔkwan a asikadwa ɛnam so ɛbɛpie wo fie emu ɛma wɔntie nti ɛhɔ ɛna ɔbaa panyin akɔsua yaa ɛnso ɛde to nananom anim sɛ nananom ɛbɛyɛ nna kakra nie metimuka sɛ nnuam aduane ɛna ɔpanin sɛ ne agya ɛbɛpie me fie na aberanteɛ bi ɛso adeɛ bi a wakyekyere ho ɛdi n'akyie na esuma ba kakra deɛ ɔka kyerɛ me ne sɛ ɔpɛ sɛ wɔde esie wɔ me dan mu na ɔkɔ ne mpanimfoɔ di nkɔmmɔ ewie ansa na wabɛfa na menim de kɔdeɛ nanso mepene so ɛsiane sɛ ɔyɛ ɔpanini ɔde kɔɔ dan no mu no na wɔtwe ne ho kwansima meti wom midan wabu ɔno nso ɛte sɛ biribi ayɛ wom no na ɔsan bɛhwɛ nea ɛsie ɛhɔ a na mehunu sɛ wakɔtam adeɛ no aso aberanteɛ no bio sɛ wɔde ɛba ahemfie ɛno ɛma menya adwene ebi sɛ wɔde ba ahemfie ɛno ma menya adwene bi sɛ ɛyɛ adeɛ no ɛna ama me dan no abuo enti mede esu ɛkɔbɔ apolisifoɔ amaneɛ ankyɛ ɛna sɛ ne agya ɛsan baa me fie hɔ a aberanteɛ no ɛnka ne ho na hwee nso ɛnkuta no enti apolisifoɔ no ɛkyerɛ ne dedua ɛho ɛnsɛm a menim a ɛno no ɛhɔ a ɛna agya ɔkyea me sɛ sɛne agya wowɔ asɛm bi ɛka na sɛne agya se nana menni asɛm biara ɛka
na mampo hene ene kasa eno se ochiame fato na nada nso animu se oninse na onka di wonim efa esikadwa ho ema yentie wie omanma aseni enu ana ekoso no esikadwa kofi ho aba asem se seni ahenkwa mienu aba beka ni wonim efa asem ne ho wo kire se wo hunu yi na nada nso esikadwa no ena na ehye adaka ni mu ya wode kosie ye eno akiri baabi a wode koye ene ho nsem eye seni agya ya wo ye ne ba ya wo no nso wama ne nan aye ntientia bra wo te se chese ensem ne hwanyan eno ho nkurubo ene kwadubo ena sisi ahenkwa ene enkwa mienu a wo che eye saa eneduafo yi enedua no obo wie sese edru na nada nso so wono so die no wobeka se wonno e no kwatena ho mu abra na hinkwa yi twa kwan akwa abo obogya no won dade ekusi saa dade adaka ne so a na danso ekoyi firi ho no mu enti die no wono so wonim eye den e no ekoyi firi ho no mu no botaye benti e ne ma wodi koyi na die enti kura no wankobɔ na na mama ne efiri se woka ho bi e no modi ajapade a eye Asante man sunsum wo mu kosi eye die a die enti no wono nko ahye ne ho so na okoyi saa die no asem sebe fabi ebo kutudwemu na nyankopon ya adwa me no besa behia na afi ya ba behwe nia ebesia asam wana nada nso ebeka die enti a ema wo yesa moso mfo na ne kusi obodo mensa brampa na bedi dwedi eho adance chiame makrao bye bye empani say titi wo bi ka titi wo bi kire ani yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire dia mi bu sa say asante efrihen ibirimu kire say asante efri bon bi mu eno bepi Asante man so ebinum trese wo fi atweaban so eno sande ba fom abakosam kire se asante emusie bi ede kan wo ho bo mu ma enne wabeya Asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edi kan ene Asante Nkabom de toso mienu ede brewo bisa ho se ye den Asante Nkabom edi kan de ba ye na enyina nemu Asante Nkabom etoso mienu ene begina ye ebe me de GP so be kam ho memenda ene kwase ada bia e wona na KUSI TV ene na KUSI media so nam de sa adwuma de dia bro memenda ene kwase ada bia e wo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi ye Twitter page so now benya sa kan cancel me nyina memenda ene kwase ada bia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV.